086 Wawa Framo Odum Redwood any enia type bia opedi Charams Wood Ebema Agonta Unye Wawie enti Sunyaman any mo amutie me se ba ne niema mabobo nyina ne boefo ewatufuo kwan so Charams Company Limited say God's grace nyamia dombra ho na ho Oh, Fred, do be a pattern 053 5586 446 and 0540 130040 and one call 050 79 55588 and 053 56033346. Charams Company Limited ana Yamia Dumunti the Opebie be elho abwofo kwanso. She was saying, get a Pepsodent charcoal toothpaste. Brush your teeth every day and night. Up and down and all around. Brush the teeth is bright. Brush your teeth. Brush with mom and dad. Underneath and in between. Brush the germs away. Pepsodent Cavity Protection. This advert is FDA approved.
Nana Ayebiafo ebedi enkomo yebedi sunsumu enkomo why one say the whole bono any sunyan okon kanepe the first radio station okasa was one sana any other radio station bi enya no aye Sompa FM anenti yebedi wiase enkomo yebedi sunsumu enkomo na yedi honammu enkomo na wahunu se de wiase tie nti mo aya mo hwe no ewo other platforms so no and one on one with Nana Ayebiafo Domasia enkoso hene Gianna Churchills das nti wo question fam no your Facebook wall no Sompa FM 98.9 Sompa for comment like share onso amowo eye ne generation ni mo no na mahwe ka kire wonu ase na Gianna Churchills das ebeba Sompa FM live enye phone eye live ebedi nkomo free no wotwe ekoya enti yiwasum ene yebedi ewuo ho nkomo na yedi eye se sawan ti ase a uwu a okra no ekohen saman wo ho ana saman ni ho ensem ne doso ewi a yedi nipa akwa no eho enkomo ye nsem sei ntimo a mota de momma ehye kire ekọ edwam ene public places na mo nhye wo mpaboa ye wo akwara ketoa na wotwe na to Facebook na nanimu da ho maka kire mo nti ne yebedi ho enkomo ntimo afidie ne ha ne enkomo no be de na wafamu aba last week me de ko ma ko hwedi sisi yo baabi wote brekum se obi apake ne car na kwabrane akwa akohyem nsem bebre ne wom wote e kire wo se wiase enna hokwa enti mawani enna ho na wiase enna hokwa gibibidi amenchi amakonta sekwa ene yire maame sekwa do Sunyani Traditional Council suma nkora hene na amenchi ya odefo gi amansambo ahenkoko ena afei ode ne ho doctor kosia fimadwaben bo maahima ono anse ne do maahima ena afei osagefo osi ade ye doctor agimambadu fredi agiman bono Regional House of Chiefs President, the Appeals Court Judge, and the President, Doma Traditional Council. Naminchia Domafo a mutie me ne Domafo kuo ni nyina Domafo kuo no so yewie Sompa FM enche yebeti Domafo nkabomu kuo no nti eno so mfa ntu mutrim 2026 we die enema bebre ene wom na sie yankona ne malam eni enkomo on me ba maka kire mo se ensem egu ho ensem egu wiase bibi ewo wiase nipa nye suro nipa why suro nipa na nipa nye suro di obenwo na ma wani enna ho hwe wadidie mu ye hwe okasa mu ye hwe onantie mu ye hwe ofridie mu ye hwe wafriko mu ye ayi a wokọ no hwe ni ye nipa wu abusua mu a susugi ayi ta wani ase asase bi ho amanson warnings cautions ene kokoboba mu a pempaibo bi kọ na asase ho asem enkonwa ho ntawantawa adwuma na wo mu no ma wani na ho susudi nkomo maami prosi motena dua na se ho a susuma nkomodi enya wo de susuka wonsem kwa fa so awura prosim ene ehon koro ne ba na obi gi ede ayade wanhwe yi a ebe hawo daache nti ma wani enda ho wei ene mo futi sama me de ema obai pa kura ma me ho tesen na me nche kura sua number 1 number 2 ene me ma me bi ne ofre me aha metu ho na mo wate na yendi enkomo malam assalamu alaikum malam hoye hello malam hoya pa na muso yankopon adom ye hoye na eye bechem abesewa zongo hene ne ho tesen na obia ho ne eye pa wo ha yente boni bia yente wanwumre ye Dexac herbal powder ene wo ma ebo wane wo ma epe awo no
Meda se nana. Menim say the sakeba mesha. And then the powder here diabetes ya droi. And then soon so etimi akomayade ne pressure. Menim say Sunyani and then the pattern obia jiadro na tum. Mesre debi am come media ne say adro we no. Adro bi a obo ade a obo so na asase. Ede hu media ye no. Me haba dro and ye sayade. Ema obi nka nkyere wo se abibidro entimi sa pressure na diabetes sale pakoro no woni de wi ase ye ehwa woda so ya akora afa ne yawo no obi a obekoro school de be daada o ka kyere wo se abibidro entimi sa pressure na diabetes no sale pakoro woni asama onim de okeka pressure yare entrance mani nku na dro ho o pressure na o transfer na pressure no kunwa eye wa na ope because a woman so nya mienu ne yekoso ahwe na yasa ba asasi so be ka kire nkrofo se me koye no weni ye ka kire me se esiye ene ma me wu koye no me sra wo kwa wo mabiem wan hwe a wo yire no wo mabe ye mobo ana wo kunu no wo mabe ye mobo wo da ase wo ti ase ne da ase na wo wuo me sra wo pressure ene enu na eku nkrofo wo hwe nkrofo wuo to ni na ye pressure but ya dwen court ade ye so eye ya ne de akoshe beye eye ya ne pe obi ne de akoshe no eye ya so onu obi na nya asem ta ni pa kro na ayer ta ni nyina ya na eye kontompo eye katrama keka enye twatu so Ghana ye sorry ni ye ma ya dwe ko sa de ensem na meka no so ye ma ya dwe ko sa yare sa no so a ewuo bata na to betwa because pressure will be so 15 years 20 years what that gross sa be pim samri wonya hoto afekura na abubu ni kura agu fam afekura na wontimi sore nante afe na no honam na aposo nyina eye de ya na aduro be na wo no a ofesa wonya ta hoto no mesra to America ko Sompa FM papa ya menene kasa no sa wo kɔ na nya wono anto aduro obi a ho ebia no nso de na chi aja ena ye ne maya o mo office wo mo na be mo waduro okodra so obi no mo kasa malam sadike duro ni bi wo ho a sadi pa kro no wo boa mo a mo frɛ me firi Sunyani mo si akoto aduro bi ni PSA ne kala ye say oto na nya me number me de kasa yi ena wo so a me number ye ba ko pe na waduro no ento sa aduro no me sra onya ma aduro enkomo obi a na adaw maduro no me say kokko hwehwe Nana Poku ana bra Joe ene ne maya fefe na omo wo office wo no wo mu na betimi ama waduro ni bi ato eya dura etimi pressure papa wo mu akoma yade no a gafra wona ntekakra no wo home na na kuma no bolo kim obi wo hono kwa no home ni tuatua ye de nakoto hospital ye de oxygen ye se ye de inflammation na no ho eya agro bi ni yedi wa hrawa ni nyina asai wakoma obi a ube ko hospital bia wo home ma ne ye de oxygen be fi su bia wo se wakoma ne wa hrawa na satisai ekuro eni yare ni gina akoma no eni ahrawa no mu oxygen ntimi mata akuro no wu ka duro ne no ne nkokum kuro no na de yeme de waduro we hu se onomu a ehohoro wakoma no eni wuntini no ema wo to mo amunum aduro o se mo num aduro na mo sore ya mo ho de pa kanka ni kuafo no omo ye kuadwuma no obi ho a akoma yare na ka no enti wo kwafo mu a otimi no oya adwuma kakra no abre o sole no kotokotokoto o na te kakra no abre o kwafo obetena kwaso de predu asare wo brafo ni nyina ya ta akoma yare no pressure ya ka ho asam nyina ya akoma yare ntini ni moja ne akoma ne ahrawa mu yare etu ye Ghana ni na nasa wo ye nipa bia wo Sunyani ne patem wa na wo tie Sompa FM wa se wan pa bre we bia anom wo ha wo eya dura etimi akoma yade papa wo de wo se meboa wo ma bi wo ho na se wo se wo da ho kwa no wo mu no miri makoma wo de to America ko to aduro ni bebra Nana Poku wonya nai wo to na Sompa wo se sia obenya bi ato wo ko to aduro ni koma no konom ade chena se wo da so mu no miri afa aduro koma Nana Poku na ji usika sade eche na nipa kro no da so da ho munumunu se na koma no onuma do na ayire so 20 minutes na koma na ya nyina na ajai de ne ho me ni tuatua ni nyina na ajai de ne ho me kosoro nyina na ajai
dia no honam twetwe no hɛ pressure ya yade bi anu na di stroke ba obi a wanya stroke a wabubu agu fam bia firi osisi ebeto na ase abubu agu fam na wo so obi na to aduro ɛyɛ tro ɛyɛ aduto obi a ɛyɛ pressure ɛyɛ mogya mu yare na aka ho hwɛ saa yare na wɔn so a etimi ma wona ho wo sɛ empanie na wo na ase pagya na wo sisi hwom obi ho atimi ma ne kyia na sisi ya ne ya ɔyɛ bɛrima na ama ne bɛrima sɛm nyinaa ho ɔde kɔ fam obi so wɔn ma atimi ma ne fa nyinaa dudu kɔsi fam na ne nsa nyinaa yɛ titiriti na ne nan mo yɛ dudu titiriti na ne dompe mu dwe no na ne nan mu dwe no ɛyɛ pressure no ɛbɛba wo so a ɛnka yɛ ɛbɔ wo no obi so wɔn ɛma no ho na wɔ no sɛ ɛmpa ne yɛ nketenkete asɛ adwie ana mmoa bi nenam no na ɔprapra no ho ɛyɛ saa yareɛ na pressure no obiara ne deɛ ɛyɛ no hwɛ glaucoma yɛka ho asɛm nyinaa yɛ pressure glaucoma yareɛ nyinaa ɛyɛ pressure so wo bi ani yɛ kusu tentan a na wo saa deɛ ne pɛ wo mogya no entini na home na yɛ timi home ma wo nipadua no ɛma wani no nsuo ne mogya no timi yɛ adwuma ma wani no kosua no so no home no ntimi nkɔ ntini no wani kosua ntini no atuatua ɛno na de home ba wa adwen mu ɛno na de home ba wani no so ɛno na de home ba wa no no katrama no so ni a meka sɛ saa ntini no nya adwuma a ntimi kasa etimi ma obi tɔre mu etimi ma obi ani so yɛ ne krakrakrakrakra etimi da ne tipaye ɛyɛ obi a wɔwɔ tipaye biara na ɛyɛ just like that ɛyɛ pressure timi ma oti payo afei de na wo kasa basa asa de high fever akyɛ wo no ne nyinaa yɛ saa pressure symptoms ne bia da bia wo bia eni wo akyiniɛ so wo yɛ lawyer so wo yɛ judge so wo yɛ police so wo yɛ doctor pro na wo pressure na wo pɛsɛ ɛkonkon ade a kɔhwehwɛ de sake ba me sha ɛwɔ Nana Poku hɔ na tobi okɔ a me se Nana Poku hɔ straight adu a wɔde bɛma wo no sɛ ɛnyɛ de sake ba me sha mento ɛnyɛ de sake ba me sha mento wotɔ na me nama na egu ho no so ɛyɛ no a tɔ maduro no mentɔn bi wɔ baabi a agye sɛ bra Nana Poku hɔ na tie me wɔ powder bi wɔ Nana Poku koro na hɔ powder na timi diabetes asikyire yadeɛ papa wo a wo so di machine yɛ ka ho kɔkɔ no kɔpɛ bi tɔ wo deɛ afɛ na wo bɛ yisu wo kɔ atɔ miɛnsa fɔkɔsi wo to obi ana sesare wo kɔ a wo to powder ne bɛyɛ miɛnsa to nsuo ne bɛyɛ 9 kɔ yisu ne na wɔtwe 1 week pɛ wo deɛ kɔkɔ kyake asikyire yadeɛ na yɛfrɛ diabetes no wo kɔ kyake wie a frɛ malam sadeke namba na egutu ano na ka deɛ wɔ kyerɛ no because asikyire yadeɛ no yɛ yadeɛ bi a ɛba wo so obi wɔ hɔ a wɔn so Johnson ka no Johnson hwɛ na adane asikyire obi so wɔ hɔ no mu a asikyire no wɔnte saa asikyire ya ɛno na woka Johnson hwɛ na asikyire no wɔ mu a na yɛsɛ wo asikyire yadeɛ no obi so wɔ hɔ no ma na ama ne nan ase atatai obi so wɔ hɔ no ma na ama na honhon no obi so wɔ hɔ no ma na adane ne prostate no Johnson ten obi wɔ hɔ so a me no kasa Johnson no sɛ yɛ amɔ ne pampers ya ɔkɔ kɛtɛ so ɔbɛda bɛsɔre no wa Johnson ayɛ ne kɛtɛ ne ma ɛyɛ noa wo infection obi so wɔ hɔ no ma me no kasa no ne prostate no Johnson ɔkyɛm a ɛma ɛba nketenkete obi so wɔ no ne Johnson ɛba ne bɛrima no ɛsosɔ koko te sɛ deɛ wabu pipe a ɛsosɔ no woyi so powder na saa deɛ no nyinaa bɛgyae woyɛ bɛrima na wowɔ gono syphilis woanya bi wɔ so a use powder no na mmom tie me powder no wahu ɛdɛ paa wotɔ no wanhwɛ yi a ɛtɔ baako koraa bɛwe ne dako yɛayɛ ne sɛ milo ne gare no wotɔ a te sɛ milo ne gare pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ wotɔ a na wosesare wotuo bi a wode asesa ne kakra na ɛwe wotuo bi asesa ne kakra na wowe wotuo bi a na asesa ne kakra mese asikyire yɛre ɛbɛdwane diabetes ɛbɛdwane infection syphilis white ɛmaa na wɔma se ti nsuo tokaa na afɛ wɔhyɛ panties ya na nase nyinaa sɛe dako bɛkyɛnyi panties bɛyɛ 5 use powder ne mame na powder no deɛ tie ni ɛboa mmaaya no papa woyɛ abaayɛ biara na wopɛ sɛ wo saa da ne virgin a kɔ use me powder no wo sɛ meboa a wode use powder no na hwɛ adeɛ powder no nsuro kɔkɔtɔ ma no nyɛ wɔ aduro ne boɔ de kora motɔ ɛde fefa mate wei womfa mfefa wate o wowe wonom wowe amene
na ko saw yade akɔhohoro wase aklini ayi mua syphilis no ene white no ne nkekaaya no nyina fi wase white gono syphilis no gonorrhea no nyina no ne white ne maya no obi ho on fa be mada but school there no any public toilet any public bathroom no obi obi yakora boni ana wasoro dada ana whatever school no whatever school no nyina obi so on mo a fie public toilet no obi wakoso obi asonigu toilet ne so no okokoto so no anya obaba ya no ebia obegire so obaba ya no wakofa be ma no wanya sa ya dabi obi no mo a school anase da bia ni padom kono ana onya sa yare no ana obi kura no odi dware no okofa dware ana gafa obi de tawro pepa no ho na wo so kofa pepa no ho a ebe san no eti sa wo sa de ne bia you should dexakeba mixture no wo ye be mesrawo se wo kuru ana wo boy na wo use powder na ma wo boy ni use bi ana wo kuru ni tutu use bi to ana to bi ama no wo ye be ma so so ana wanya gono gonorrhea na obema no mu afọ mu kekawo mu femfem wo jonso na mu ya you should dexakeba powder no fa ho to so wo kwa auto nsuo no bia miensa powder no bia ba kwa na mienu nsuo no be no na no fa wi anwumre powder no dia wo to wa na wo sesawe mina me kachirawo saa de ni nyina be tiri ho e ma ya no mo fanya wadro dexakeba powder na ne mixture no wo ya ba ya branch ya for protect ho ana gafra wo bia wo nya si kire ya da now ya papa oya maame oya besiriwa mesra sa yare no ba monka ye dikan to aduro ni bi mane ya aduro wo be yusu be protective yare no unya bi da se wo asikire yare o se wo ni bi o wo de kotobi keke o to wana osasawe asikire yare prostate mouth so infection mouth so diabetes ya asikire yare mouth so mi se sunyan de ni obi a onu maduro ni bia ni bi aduro ni tete na dro wetie odihie bi wosirem o akra o tamale o abrochimam e mane ngu ya okasa maame me da pressure duro so a entre mane ngu okasa maame wo diabetes duro me da so entre mane ngu pa duro ni bi na famane no o ta duro mi o mane na inshallah ne nkwane be na ho de bia sa ama no na mo ba diabetes ne pressure ko ni dia ya de ni ku be brew nta so bi ama so me da se mala mama number no na tama biti me wati me da se nana me number is 0249 19 31 40 me number no is 0249 19 31 40 malam zak the sack and out enkano ajangwa atena se na doctor majo yemo na nana boko de Kristo adoma nana adwumafo ni nyina ho ye onyame adaroma obi ya ho ye ni nyina ho ye nyame adaroma wadaroma anumere so ye fa hin okay me da se bebre nana me chia watiefo nyinara sompa atiefo nyinara babi obi ya ene Dr. Krobia mema wajo na mesre onyame apomuden mapa e de amaw se odomfo nyankopɔ bɛboa na watena se e wa apomuden mu na ne ene me waka kyerɛ wone se yade ya na eno ntina onyankopɔ enam ne tumi ne na hoɔden so ede krobia abedua eye sunwan kruyi mu sunwan man mu sɛ yɛmmoa ɛmo apomuden ensipi na ensita eno nti sɛ yade bi da wo so ɔhaw bi da wo so amane bi tete wa tumrikantentem na fo woni kyerɛ krobia herbal clinic and research center limited babia obo edin boy mra ne se apomuden nyinara efie eno no na utu anamo banko ara dia se de how no tie biara onyame befa yenso adom aboawo agyew afiu yare biara wo mu krobia ye apomuden bia
Ministry of Health agye ye na tum prekope na afei nso yen company no ye register as a limited liability company na ni nyina nkamfu ano Food and Drug Authority enso agye ye nura ye de sayarewa no nso ayede ben atum we have been approved by FDA, Food and Drug Authority. And until onipa bia otu anamon eba krobia ye na so ye no enema also hye ne nso ne se onyerai onfom kwan na mom onam kwan papa no so a ohwe na pomuden ye nam nananu no buna so ene sayarewa krobia wo ba ye wo mfidi ahode hwe ni padua no mu ne ewo se ye hwe wo mogya na ye hwe mu hu yarewa no ye enu nti dwumadi ye di no ye di dwumadi te se de asopete abronyin be kan hospital ne orthodox health facilities ne di won dwumadi no na mom ade ba ko pe ene da ye ne won entem to buy your professional nurses omako school say the normal nurses are hospital uhu omono the same schools na bi no mako na mom ne down so no we mu nyina ye say yen de ye mode of treatment na ye sonko me ka say ye mode of treatment ye sonko na me pa kire say yen ye de ahabanuro that is naturopathic natural medicine and a use organic ahabanuro krogen yemfa abrofuduro emfremu ena yededi endwumadie enu ntino yenuro no any side effect biara sense enuro a yede ye adwuma no yenuro no nyina te se obi edi nkontomre abomu ana waye wonkwan na wamfa mage angum wo de mage gum a na se wasan asesa nkwan kakra waye wonkwan na nkwan na wo ye no watwi umako kakra watwi wonchide kakra wate ase saa na wonom krobia nuru na etie na esaw yadowa enti sene nso se wo ba krobia wo baba bia natural ena adansedie nso wo ho dodo na edi ye nupa no ho de ben adanse kire se suampa krobia yedamu sronko enu to dofo how ben etete wo amane ben ene da wo so ne me kanfo ma ye krobia Herbal Clinic and Research Center Limited apomuden nyina efie eno no se odo ha no bedan yen pe na se wotwa wo ha no be 50% agu na yen hwe unwie no because of fidia hodo e won ntie yen hwe unwie no na se half ko because yemu ohu problem no baby wa chese yede pompadro ekosa kompo what I say because onhu ade no na mo krobia de mfidia hodo ahwe nipadua no mu ahu problem no baby efiri na afedie yede enupa no ayede ben asaw yadowa uba nso a krobia yede mfidie we nyina ahwe onipadua no mu a ukọ kumase nom ne enkraman mu a wona oyusu krobia ye mfidie no empempi wanje ukra 2 million 3 million binum kra de 5 million nanso krobia de ni nyina ene kada uyi no yen clinic hono nyina no ekoso 70 Ghana cedis na ya kan ha obi a kirew na fede wohu nura wo sa woto enuru no so ebo anya de bi ye 30 cedis bi ye 40 bi ye 30 bi ye 40 per a bottle nti no obi ha ye betwa prescribe ma ne say obenom 5 bottles obenom 10 depending on how severe your issue is said you how no esifa no na Dr. Krobia metwere bottle do do a so ye de ben
woto nti obi ba ose o doctor me de misika 1 million ebi beto mato 2 ana 3 bottles a wato ukonom na esa na waba abeje ne aka na ereben aka ho krobia yenyuma eno ano no simple as abc na hyɛ nso na tie mi yepa Dr. Krobia ya sayarwa bebre na mom yarewa dodo a obo edin bo amran sa pomudin nyina afie yarewa dodo a dodo na etade ba ya so ye na mbebobo so yi a kyerɛw na ho nso uwo bia fabra na yentu ase ma na mom obo edin sa pomudin nyina afie na sa